jmudie edi so yi Joyce Meyer namfo nom ne napamfo ɛwɔ ne soma adwuma mu na afa ho ka hyase nanante kwantia no so se wonam so a wobɛyɛ ankonam kakra ebia no wehu obi a wɔ saa kwan no so de nanso behu Yesu wobɛnya obi papa na wo ne no anante nipa oye nneɛma ɛkyɛn so no ɛtra nneɛma ehia abribia yɛ ma ne bro so timi kompempenso bia na abribia yɛ ma ne bro so abribia timi yɛ nneɛma kɛseɛ John Maxwell ɛka sɛ abribia bɛkɔ kasa bia no ne bota yɛ baako ne sɛ de amanfo so sɛ ɔbɛyɛ no ɔbɛyɛ ama na bro so menigye no yɛfrɛ yɛ sɛ yɛbɛnante de ɛkyɛn so mu yɛnim sɛ de nyina de ɛkyɛn so ɛyɛ ɔdɔ Korintofo homa edikan eti dumienu chichimu aduasa baako momma mo ani nye ho na mombɔ adomo kyɛdeɛ titiru no ho mmɔden na mɛkyerɛ mo ɛkwan a ɛyɛ kyɛn bibiara ɔkwan a ɛkyɛn so nia ɛdemufo a na ɛwɔ soro kyɛn ne nyinaa ɔdɔ ɛno nti ɛwɔ sɛ obi nya nhoma ɛne nkyerɛkyerɛ a ɛfa ɔdɔn ɛfiri sɛ nneɛma nyinaa a yɛsua no ɛwɔ sɛ yɛsua ɔdɔ yɛhia sɛ yɛbɛhwɛ Korintofo homa edikan eti dumiɛnsa nkyɛmu baako kɔpem ɔtwe no na pɛnsɛn saa nsɛm ne mu na ebusa wo ho mewɔ abotra anaa meyam yɛ anaa mewɔ ahobrɛaseɛ ma yɛkra do sɛ megya mepɛ mu ama deɛ tene mebuafu obi anaa mede bɔne kyɛ ntɛm anaa meto me nsa ntɛm anaa mebufu ntɛm anaa abribia yi a megye deɛ yɛ edi ɛwɔ sɛ yɛtima yɛ nibiri wɔ wei ho Yesu ka sɛ mmaransɛm foforɔ baako a mede ma mo baako mmaransɛm foforɔ baako a mede ma mo ne sɛ mobɛdɔ mo ho te sɛ deɛ medɔ mo no ara ɛnam wei so na obia bɛhu sɛ moyɛ m'akyidifoɔ na sɛ sia wɔ asɛm bi a me ne mu kyɛ mu no meka bibi kakra ɛfa hia sɛ wode wɔn a wafom wo mfomso bɛkyɛ wɔn na megye di sɛ mɛkɔ so ayɛ ɛfiri sɛ ɛnɛ enipa a ɔmobu afu wɔ wiase mu no ɛdɔɔso yie ankasa na ɔne nkyerɛwsɛm ne ka wɔ Matthew asɛmpa eti 29 a ɛkasa fa nsɛnkyerɛnne a ɛfa ewieyɛ mmerɛ no ho sɛ wiase ba na wieyɛ a ɛnam sɛ nkurɔfoɔ anni mmara so ɛne etirimɔden a ɛwɔ asase no so nti ɔdɔ a nipakuo ɛte sɛ yɛn ɛwɔ no ɛbɛyɛ nwunu na ɔbonsam n'ani gye wei ho ankasa enti ma meka bibi nkyerɛ wo honhom akodi a ɛso paa yɛ ɔdɔ a no ɔden a ɛɛdɛre mehoma a mekyerɛ yɛ a ankɔ yie ɛyɛ deɛ na ɛfa ɔdɔ ho awerɛho sɛsɛ nti na wobɛkyerɛ homa fa ɔdɔ ho a obiara mpɛ sɛ ɔbɛtɔ nanso megye di sɛ mekyerɛ bi fa nkɔsɔn ho deɛ a mɛtumi atɔn mede dwuma fa ɔdɔ ho yie paa ɛfiri sɛ na meyɛ obi a mentumi ndɔ na mesua ho asɛm akyɛ yie paa na ma menka nkyerɛ mo menni ahoɔden a mede bɛma me buafu wo se nipa na ɔyɛ me mfomsoɔ no ɛnsɛ fata bɔne fafiri nanso wonim biribi wo sɛ fata asomdwe amen na wei yɛ ɔhaw a ɛwɔ wiase afa na nyinaa memfa biribi ho so bɔ obiara deɛ nanso ebetumi aba sɛ anaasɛ ebetumi nso asi sɛ nipa dodo a wɔdam ha enyumre yi entumi mfa afoforo a wɔmafom wɔn bɔne ɛnkyɛ wɔn ɛwɔ wɔn akoma mu na ebi so nte saa ɛwɔ sɛ yɛsi wei ano
Every say yehia nwosra na ɛwɔ sɛ yɛasɔre nya nwosra na yɛakandifoɔ so enya nwosra. Yɛn nyinaa ehia saa ene. Megye di sɛ yɛn nyinaa ehia saa nwosra ebetimi de akɔdwema ba fie asomdwee mu. Yɛade ohia nwosra wobetimi de atete wo ma. Amen. Mo dodo sɛ ne me yɛ adwene. Mebɛka we ho asɛm anadwomu no nyinaa. Nanso mesrɛw sɛ obuefu obi a ɛnɛ yɛde amplify kyerɛwsɛm no ka no gye mu fato wɔ ne ma ne nkɔ. Saa na amplify kyerɛwsɛm no ka no fato hɔ gye mu ne ma ne nkɔ. Wonni mmerɛma wei. Wo ne Kristo si anan mu. Sɛ wiase nyinaa bɛpɛ n'asɛm a ɛnam wo so enti yɛde ɛkyɛn so na dɔm. Nanso ebi mu deɛ wɔ sɛ wodɔ mo afiri akyiri. Dɔ mo. Na ma mefa w'antwam sima. Ɔdɔ ɛnte sɛ wobenya atenka ɛboro so ama obi. Ɔdɔ te sɛ deɛ woyɛ afoforo. Ɛno nti kyerɛwsɛm no ka sɛ, bɔ mpaeɛ ma w'atamfo. Hyira wɔn. Na sɛ kɔm anaa nsukɔm di wɔn a, ma wɔn aduane ɛne nsuo nom na boa wɔn. Na wobetumi ayɛ wei nyinaa a wonnya ɔdɔ atenka biara. Ɔdɔ atenka biara ɛma wɔn koraa. Ma wofoɔ de me fa ɔyaw mu. Na wɔn duru wɔn mpanyin fie so. Onyankopcn de to makoma so sɛ menyɛ m'asɛdeɛ. Na ɛyɛ ɔfa a ɛka jmudie ho. Sɛ wobɛyɛ w'asɛdeɛ. Ɛyɛ asɛm bi a ɛwɔ kyerɛwsɛm no mu. Na ɔka kyerɛ me sɛ menhwɛ wɔn kɔpem sɛ ɔmbɛwu. Na medwen sɛ ɔbɔnsam na ɛne me kasa. Enti meka sɛ mede Yesu mogya ɛka w'anim. Enti meka sɛ meka w'anim wɔ Yesu din mu. Na medwen sɛ ɛnyɛ ade Onyankopɔn bɛka kyerɛ me sɛ mensɛ bi sika ne madagye wɔ nkurɔfoɔ mmienu a ɔmode me fa ɔyaw mu wɔ m'abrabɔ mu. Oh, dabi Onyankopɔn bɛka kyerɛ sɛ yɛ saa. Ɔbɛka kyerɛ. Na metumi aka kyerɛ sɛ da kokora ni hɔ a mɛkɔ baabi a yɛhwɛ ɔmo na mepɛ sɛ mekɔ. Nanso meyɛ me Awurade. Ɛna meyɛ firi sɛ na menim sɛ ɛno ne ade ɛtene. Ɛni kwan sɛ wonya atenka sɛ yɛ deɛ ɛtene ansa na wayɛ. Wobɛbusa sɛ Joyce na wodɔ ɔmo anaa? Na menni atenka bi a na ɛboro soɔ ɛma ɔmo. Nanso na medɔ ɔmo. Ɛfiri sɛ mehwɛ ɔmo. Mebɔ mpaeɛ ma ɔmo. Mehyira ɔmo. Mekɔ ɔmo mmoa so. Ɛno ne ɔdɔ. Sɛ wobɔ mpaeɛ ma obi a bere bi anyɛ ade a obu betumi afu no akyɛ. Ɛka deɛ ɛkyɛn so ho. Yɛwɔ Onyame ɔkyɛn so, meboa anaa? Otimi yɛ ma ne tra adeɛ nyinaa na ɛboro adeɛ nyinaa so. Mo ani ngye Efesofo nhoma etire miɛnsa yi mu adunu no anaa? Na deɛ otimi yɛ ma ne tra adeɛ nyinaa ma ne boro so. Kyɛn deɛ yɛsrɛ anaasɛ yɛsusu no. Ɛma ne boro so. Yɛn nyinaa yɛn gye saa kenkan sɛm wei ho. Nanso ade ne yɛntumi fa ntoto yɛ abrabɔ ho. Na yɛnhyɛ ase nyɛ nneɛma ma ne ntra na ɛboro adeɛ nyinaa so. Twakwansi ne bi ka ho. So obi ka kyerɛ sɛ twakwansi baako a twa mmienu. Yɛfa nyɛ fato sɛ wohyɛ adwuma ase na ɔtwe anɔpa biara. Na yɛ abere bia wogye wahome dɔnhwere baako. Afei ma meka deɛ nipa a ɔyɛ deɛ kyɛn so no bɛyɛ. Ɔbɛbɛ adwuma anɔpa nɔnso aboa pɔn sima aduonu num. Ɛnyɛ na wɔtwe. Na wapɔn anwummerɛ nonum aboa pɔn sima num. Na ɛnyɛ nonum. Na ebia ɔmo de sima aduonu num ɛna ɛbɛgye ɔmo ahome adidi. Na ɛnyɛ dɔnhwere baako ɛne sima dunum. Wosi ade ntina wɔsɛ medu adwuma mu nɔnso aboa pɔn sima aduonu num. Ɛfiri sɛ medu hɔ saa abrɛ na metumi hyɛ adwuma ase agye sɛ abɔ na wɔtwe. Na onyɛ adwuma a ebia na abɔ na wɔtwe nanso ɛntɔ ase obenya wo kɔfo bia nom na wodom na fufu akasa wie no ebia na abɔ na wɔtwe apa wo sima aduonu anasɛ aduasa sɛ nya de oni bɛgye we hu sɛ meka we a ɛno yɛ kro no
Eh, I was saying, share Nneɛma yi o. Nyɛ sɛ mo ma me mba ha bio. Menka bibi akyerɛ mo a ɛnyɛ Onyankopɔn na aka akyerɛ me. Wɔ abere a yɛnni sika mfie bebree atwa mu. Na coupons bi a menya no metwa na mede abɔ adeɛ mu ato hɔ. Na matɔ paano a adeɛ akye so. Na afei kɛntɛn de konkonwo twitwa gu mu no makɔ akɔhwehwɛ mu. Sɛsɛ ɔmo ni saa adeɛ no bio. Na ɔmo wɔ bi wɔ stores ahodoɔ bebree mu. Ɛno no ɛyɛ na bibia ntetare ho. Na mebɔ mpa sɛ menya bi wɔ baako mu. Ɛna mekonya ɔkra aduane meso na menu ɔkra yi. Ɛna Onyankopɔn ka kyerɛ me sɛ, "Hey Joyce, eti wo tifa sika kakra ka wo tɔpa no yato n'ani ana." Na me wehu bi wɔ me mu sɛ, "Me nu dodoɔ, ɛfiri sɛ mmerɛ me sɔ na nyɛ ade obi ahwɛ me." Ɛno nti na ɛnyɛ sɛ meyɛ pɛpɛɛ o, na emu na mɛɛfo. Ɛno nti deɛ meyɛ biara na mehwɛ mu ɛpɛ deɛ ɛfoɔ, ɛfiri sɛ na mesuro sɛ menni sika bebree. Enti na yɛnni sika de bɛtɔ nantwinam. Enti na abere biara deɛ yɛtɔ ayɛ hamburger, akokɔ, hamburger, akokɔ, hamburger. Ɛyɛ a na ɔmo tae tete nkokɔ so ɛwɔ store hɔ. Mmiɛnsa bi ayɛ $1 baako. Na ɔmo akyerɛw biribi ketewa bi wɔ coupon no ho ɛka sɛ, "Yɛsrɛ mo, obiara betumi atɔ mmiɛnsa pɛ. Anaa ebusua biara bɛtɔ mmiɛnsa." Muni bibi na nya adeɛ a m'ani gye saa ntrɔyɛ no ho. Na da koro bi mihuu saa adeɛ no. Na mempɛ nkokɔ mmiɛnsa, na mepɛ 12. Enti mede me mmarima 2 no di m'akyi kɔɔeɛ. Na yɛn nyinaa yɛnya nkokɔ mmiɛnsa, ɛna mede ɔmo gyina m'akyi. Ɛna meyii m'ani koraa sɛ mennim ɔmo. Na maakoma bɔ me kinkinkim. Ɛna na medwen sɛ, "Oh, Awurade megye di sɛ ma wɔn mu sika dodoɔ metumi de atua toɔ." Na mekyerɛ Bible studies. Na me wɔ nisɔde hunu kɛseɛ ɛma deɛ meyɛ nyinaa. Ai, mo mu dodoɔ na wɔ nisɔde hunu kɛseɛ ma nneɛma kɛseɛ a mopɛ sɛ moyɛ. Nanso sɛsi adeɛ, mo wɔ Honhom Kronkron no sukuu. Munya saa. Asɛ mo ani gye sɛ na mepɛ sɛ mo ani gye no. Mitumi fa line mu pieyɛ. Saa so na me no tumi faa mu. Ɛhɔ na Honhom Kronkron no ka kyerɛ me sɛ, "Mo ne adwuma Joyce, woatumi awia nkokɔ sese a." Na ɛde edi kan a meka asɛm wei no, na bi wɔ Paris. Na asɔfo ne asɔre mpanimfo no nyinaa ɛte simpie ne so. Na abere a meka asɛm no wie yɛ apɛ, ɛna asɔfo no hwiri gyina hɔ. Odwane kɔsi ha, na odwane kɔsi ha. Ɛhɔ na ɔde ne sa kyerɛ ne yere so sɛ, "Hwɛ wɔn mama yɛ krɔmfoɔ." Nanso tie deɛ ɔkae ne sɛ, na ɛnyɛ nkokɔ na ɛyɛ toilet papers a wɔde bɛma asɔre no. Afei hwɛ, sɛ ɛsere paa. Mentumi ankɔ Bible school ɛberɛ Onyankopɔn frɛ me sɛ mebɛyɛ n'adwuma. Na mewɔ mma 9, nanso munim. Hwɛ na wankasa wontumi nyɛ biribi ma Awurade, ɛfiri sɛ wowɔ mma ntia. Mehyɛ yɛ adwuma yi ase na mewɔ mmabunu 3 ɛne abadom a ɔhyɛ m'akyi. Yɛka nkyɛn sɛ wanyi dodo, ɛfiri sɛ mebaa kasafidie yi so yi na mewɔ mfeɛ 51. Sɛ megye di sɛ wokeka nyɛ wabɔ mu wɔ kyirim. Sɛ wahu mfeɛ a medi me boa. Ɛnyɛ ade a mɛka kyerɛ mo. Ɛyɛ magyina so mfeɛ 29. Yɛteɛ ne sɛ, menya atenka sɛ menyin sɛ, ɛsiane sɛ mendwen sɛ menyin. Mesi mfeɛ deɛ yɛaba kɛkɛ, ɛna onyini so yɛ tirimupɔ.
Na me niskam no kɔ Bible kyerɛkyerɛ adesua. Efisɛ metimi gye mabusua hɔ ɛnkɔ school. Na me nye obi a me hyɛ da kɔ Onyankopɔn asɛm. Na ɛwɔ sɛ Onyankopɔn kyerɛ me. Ɛna ɔkyerɛkyerɛ me. Sɛnea metimi afa nneɛma mabobɔ so akyerɛ mu yi mu. Sɛnea ɛbɛyɛ a metumi ayɛ nipa odi mu. Sɛnea ɛbɛyɛ a mɛyɛ nikuradifo. Na ɛtae ba paa wɔ saa nneɛma nkitinkiti yi a ɛyɛ a yɛyɛ no wɔ kokoa mu no. Ɛyɛ a yɛtae ka kyerɛ ho sɛ ɛho hyɛ da nhia no. Na sɛ Onyankopɔn eyi wo afiri ne nyinaa mu di a ɛnea na ɛho hia paa. Na ɛwɔ sɛ yɛtumi di yakoma akyi. Bɛrima bi wɔ Kyerɛwsɛm no mu a odi mu paa. Na ɛyɛ me sɛ ɔno na ɔbɛyɛ mfato ho ma paa. Ɔyɛ Daniel. Daniel ti baako nkyɛmu wɔtwe ne se. Na Daniel bɔ ne tirim sɛ ɔmfa ɔhene nnuane ne ne nsa a ɔnom no engu ne ho fi. Ɛno nti ɔsrɛɛ apeafo hene no. Na wɔangu ne ho fi. Wei no, na wafa no akɔ hene no asɛnnibea. A na ɔfa ntetea mu abɛsom ɛwɔ hɔ. Nanso na ɔyɛ Jew nua aberante a waka atam akyerɛ Onyankopɔn sɛ obɛdi nnuane pɔte bi nko a. Nanso na ɔmpɛ sɛ ɔdi nnuane a adɔre sradeɛ. Nnuane a ɛfɛ. Na ɔfa ho kwan kɛseɛ bi. Ɛmmerɛ a ɔkɔsrɛɛ kwan sɛ obɛdi ntam ɔne Onyankopɔn akɔ no so no. Ɛkyɛn sɛ ɔbɛyɛ deɛ ɔhene no pɛ sɛ ɔyɛ no. Nanso Onyame maa n'adom. Wonim bibi. Sɛ ɔyɛ deɛ Onyankopɔn, ɛbɛyɛ wo nwanwa sɛ Onyankopɔn bɛma wo n'adom. Obebie pono a obiara ntumi mmie ama wo. Na ɔmo kɔ so abɔ Daniel aba so bɔ n'aba so saa. Minnim mmra me ne bɛka asɛm nyinaa kyerɛ wo nanso ɛka sɛ ɛsan sɛ honhom a edi mu ɛwɔ Daniel so. Onyankopɔn ma ne tumi a ɔbɛtumi ɛyi mebusɛm ano na wakyerɛkyerɛ da yase. Ɛne nneɛma ahodoɔ a ɛboro nipa ahoɔden so a yɛbɛpɛ sɛ yɛbɛnya. Nanso ɛhyɛ aseɛ ka sɛ ɛsan sɛ na ɔwɔ honhom a edi mu nti. Ɔmo hyɛ mmara bi sɛ nya de obi abetumi abɔ mpaeɛ ama Nyame bi a na sɛ nipa bi agye sɛ ɔhene ne pɛ ɛwɔ ɛna aduasa ntam. Ɛna amono mu hɔ ada ne yɛkɔɔ ne dɛm hɔ. Baabi a yɛ ada bi ɔbɔ mpaeɛ mprɛnsa. Na ɛka sɛ mpomona no da hɔ ɛna obu nkotodwe ɛbɔ mpaeɛ. Ɛna ɔmo kɔto no hwiri gyataboɔ nim. Te sɛnea ɔmo bɔɔ ne nkyɛne no. Nanso Kyerɛwsɛm no se ɔbɔfoɔ bae no bɛka jatena no tuu mu. Na ɔhene no ani gye ho yie. Ɛna ɔhyɛ mmara sɛ obi antumi bɔ mpaeɛ nkyerɛ Nyame biara de Daniel Nyankopɔn. Sɛ yɛpɛ sɛ mepa kyerɛ sɛ ɛsan sɛ odii n'asɛm so nti no. Ɛsan sɛ odii ne bɔhyɛ no so no. Afei sɛ wodi w'asɛm so no ɛka mu die hu nanso ɛne de yɛkyɛn so wɔ twa kan yie. Ɛhwɛ so binom a wode de awɔ ɛbɛyɛ de wobɛtumi. Ebia na wo ɛhyɛn dada nanso betumi atwitwi ho ama ho ate. Aprapra nwura na firim. Na wode obu ama no ade Awurade asɛ sɛ wo bibi saa. Ɛnsɛe sika. Ɛmfa wo ne sika dodo a wɔ. Mɛnsɛe no. Sɛ womfa obu ma sika ɛnhwɛ nim sɛ obɛnya sika. Masɛm a ɛyɛ a meka. Sɛ womfa obu ma sika a ɛnhwɛ nim sɛ obɛnya sika. Amen. Obi wɔ fie ha no mu anwumre ya obetumi aba so kakra ɛfa de ɛkyɛn so ho. Obi wɔ efie ha no mu a wɔkɔda efie ase kakra bi mpo ana. Meni sɔde hu no me wɔ mu baako. Ɛne sɛ abre bi a mɛkɔ kɔka Onyankopɔn asɛm no. Mepɛ sɛ mekanya ya foforo na ɔmo si gyinaeɛ. Ɛnyɛ sɛ ɔmo bɛtena ase abɔ ɔmo nsɛm kɛkɛ na ɔmo adwen sɛ ɛyɛ. Na afei ɛkyerɛ ɔmo nkae deɛ mekaeɛ. Nanso mepɛ sɛ obi asi gyinaeɛ ɛfa biribi ho a ɛbɛkanya ɔmo ama biribi a ɛbɛma ɔmo agyina hɔ ama Yesu Kristo. Ɛwɔ kwan pa so. Amen.
Na menim sɛ ensɔhwɛ bebre wɔ hɔ a Onyankopɔn ade ama me. Anka manyɛ de ayɛ a, ɛnyɛ ne sɛ megyina baabi ene megyina yi. Na ɛnyɛ ade a wɔyɛ honhom nneɛma kɛseɛ biara. Na yɛkɔsra na yɛka Nyame asɛm wɔ sɔre a ɛwɔ Jacksonville, Florida. Te sɛ dia ɛyɛ a yɛyɛ no. Mefrɛ no ano a emu yɛ ha yareɛ. Meka kyerɛ nkurɔfoɔ bi sɛ, mo ani bɛgye ho sɛ mobɛba St. Louis anaa? Mombɛtena yɛn nkyɛn na yɛbɛkɔ akɔhwɛ akɔntɔnkɔntɔn no. Yɛde wobɛkɔ ha de woakɔ ha bla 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 bla. Enti abosom mmienu akyi na mofrɛ sɛ, ɔmo yɛ krado sɛ ɔmo bɛba. Ɛna mebisa ɔmo sɛ ɔmo ba yɛmfa na ɔmo se, wotu nsa frɛ sɛ yɛmbra St. Louis. Ɛna me se, Awurade, ɛdeɛ na mɛyɛ mempɛ sɛ ɔmo bɛba St. Louis. Ɛfiri sɛ mene mmerɛ kra mede ɔmo bɛkɔ kyi saa. Ɛna Onyankopɔn ka kyerɛ me sɛ, mɛkyerɛ wo deɛ wɔ sɛ woyɛ fa ɔmo bra. Wodi ɔmo bɛkɔ kɔhyɛ hotel papa, na otwi mu no nyinaa wɔwɔ ɔmo nkyɛn. Na ama watumi asua, sɛnea ɛbɛyɛ a wombie w'ano nka biribi a, wonnyi ho yie sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ anasɛ daabi. Ɛtɔ dɛ wɔ sɛ yɛsua adeɛ wɔ kwan yɛ den so meboa. Na saa adesua no nyinaa ɛho hia yie ɛwɔ m'abrabɔ mu. Mɛtumi aka nsɛm bebree akyerɛw na ɛyɛ nsɔhwɛ a na ɛwɔ sɛ me fam na metumi twa. Ɛnyɛ sanka nyɛ sɛ megyina ha ni. Meedwane atɔ na anwummere. Paul sɛ mepa wakyɛw. Di wakoma akyi na yɛ deɛ wonim sɛ ɛyɛ. Mɛnyɛ deɛ wɔte ka kyerɛw kɛkɛ. Mɛnsɔre na nyɛ deɛ obiara ɛyɛ. Ɛno ne asɛm a ɛyɛ a yɛka sɛ obi a yɛ bi. Wonyɛ obiara kɛkɛ. Onyankopɔn ka kyerɛ me da kɔ se hwɛ, wobisa me nyama bebree wopɛ anasɛ wompɛ. Sɛ wopɛ sɛ biribiara wobisa Onyankopɔn wɔde ma wa ɛna hyɛ aseɛ na fa kwan tia ne so. Wɔ saa kwan ne so no, wobɛyɛ ankonam kakra. Ebia unhu obiara wɔ so, nanso yɛpɛ dɛ wobɛhu Yesu wɔ so. Nanso bɛnyɛ obi papa ɛne nanante. Yɛbɛpɛ sɛ yɛbɛte wo nka.